bibia ti so bia so aye se ebeye nti beye de wiase ankasa de be na ye first so fontimi ntu beye so fontimi ntu ne se beyefo obi ye beyefo a ohun esese oba na ono aba se bia nana me obeye me pesa afedi me jam ono ade ne ho ba se wa jam a ana yetu beye na se sofo ne se wote ne fie obi aba so de mo so ono afo so to beye ama na enko ba bia enko oboa mo abayefo mo ye na adafo so obeje ko bo adwuma no ho ban na woni ho a etimi be kan oba bi ana se wonana bi ana obusuani bi onya age akofie no ko ade say spirit nti aka ho yes aka ho say bia o ebetimi aka obi ye bosom nye entontura bi ne yede ma wo ohun so oye adwuma ma wo so ohun sa ampa oye adwuma na de bia wo da na asede a obewala oba bi ana so obewala obi bi ayaka pa owi asesa kotugu aka ho wala obi ofi ho on say nkwete amode e wotimi nkwete abra on kan sa ono gine isia eno nwumre no account ya mekoma yenim kwa ye kwa ya nkoma senke yenim kwa ye fa so a ye che bosom da kromenda hwa na bosom be family me ekọ eduase odumase ho no de mekwa tanaye no skomfo odi we kan ho a ochitano odi we kan we hu abache brani odi we kan we hu abache friends enkote ya komfo na se che bosom na bosomfo na omokyere abosom no ayeye nananom onse di omachi eja omo na from bosomfo ankasa na abefo bosomfo yi o da bi nye bia da bi enne ya etiwe na bia wotie na wa hu odrom yenu miensa betimi ate edra ma obi adwade nye ne se bi na meka mi tayale me peyade pa me konfo ya me to be peyade pa de obeka che so ye bambo wadwumenti mi nse bia sinihu ena senka me amekom kuna nka me nyale da bambo nkyere se ohun nkyere o unuma de kronti amoba ya mama kwan a mo betwa me edin na eda mo so SuroWiase no eninti de bia na ye ntimi ba akomu a de wo kan se bosomfo anokure mahefo madofo me mamu nyina akwaba edemoba SuroWiase eso misro subscribe mami na fe jawadwo nkyere efegu nkoma ye betwetwe ase wuwie nso acheche na afoforo ensa entuminka aha eyesunsumsem eneka de wonti ase no ye de nana number to ho na wotumi afa na wafre no na watumi acheche nemamu ede achiro me ofre me amintumi enkahwe emfanfam na mechia mahwefo madofo mo hwe me nyina ma motan me nyina mechia ma mudi matam nyina mechia mo monka me ho ene ma na na kwaba ye fe nkomo no enhihye so nana amen nekise ejana dom nana no tumi nti ne ho ye pa ede nyankopon ne ejana mase ene mepese ye kasafa sunsumu achade eho na aya na empempi no gene ye kwa asori no aya ye enyumtofo nde ato se obi ane ne de bi de ye enyumto obi de ye arisa ebi de ye ediye ebi de nso ye enema bebre na ene no enye ho asam na eka ye de ba ye nananom aside na ewia ye de eye bosomkyere ewrem se bosomkyere bebre obi ho ofrem was me pe bosom o me pese me yam kotu bosom na ebeboa bia medwuma ameye nti first of all na ebekọ bosomkyere no eso ewia na chese de sunsumu achede no ede atoa so na mama bisa we bosomkyere ene bosomtuo se obi kotu no sunsun ebe ne wo yo bosomkyere ne bosomtuo no ni na ya adekoro se de okotu de okotu na ye kwakere bosom ne de ama no to ono de obetu na me so ma kire de ama no na odeko nti tu ne kire no ensunsun ye wom kakra na se ono na ebetu ana me che bosom na ama no bosom nti oba me na me che bosom na ama ono aba abeche na mama bisa we odawma obi ane tumi to bosom ana obi ane tumi to bosom ana so obi ane tumi che bosom eyemi no nipa che bosom che de ana bosom tuo de enye nipa nina betumi to bosom adentia se ye nananom ewo kwaya fa so obi anya ne tumi
na osumpa na be ma wotime tubosum ama obi nti se ukotubosum obaby na nipa kro no hu se wasom na afedie nipa na nyini ohwede wo ye na dakro no afro no apa wo se mewra yewa wasom me ne se ositie me pese me di machi ejaw ti mechiro sisi echire bosom betim di ama obia ti saa na ho no etie nti se ofro wo wia no do akohye dem na bia wose fepen bia book na de apa anaso no asinwuram na wakọ na achiro pedua we opesa ni mani na ono beba fie na wabetena ase fa wetu ya yense ochechiri na ye wia na wakayen sampa ayade owia ode betrai ahwese eye adwuma ana se enye adwuma nti obi soso se obi wo ha wose mechire bosom na de minti nkasa wa wo so chire bosom meji wadi anasre nyewoni se maba ho na mabaje bosom nimbi na ye mamede a na mesoma chire o me Komfo ho ekotu bosom na bosom sisi ye adwuma mame no so so adwuma na nkoyi akoni pasmes ho nti obekọ wa nipa ba akona wo chire bosom no wo chire bosom pempem ibi se me makọ ayema me ekina wo so bekọ ebe yama na wo so bekọ nti obi be chire nipa ne saa ne chese ono so na adwuma dance na e woni chire se bosom na wo chema no eye adwuma ampa bibia akọ enkan a ebe ma ososo adwuma ne se bosom chie no no oche na ye hwa de bi se osi na nanam no mo chire bosom no empenefo oma na omukọ hayo na omukunkum muwa no munya dufa wo mumu no na omunnim bosom kire no ebi die ye muwa ebi ye se ebi anom konwuram ena okonya aboa no okun no onya asa dufa no omu ena ade ne beka no ena okomoye ena ebi wo so a okonwuram okonya aboa no dufa no ode to ho no eye bosom ne ma no na fede na omo kire no kwan ye fa so a udi weka we hu abeyese udi weka we hu a ebeyese udi weka we hu abeyese udi weka we hu a ebeyese na ono momu de onkom ba otimi ye de eye sa adwuma no de ma obi nti otimi ye sa de ma obi no na afede tumi na okofa onya na de no o say esa de ye adwuma fede obehwe so yi nti de bia se ade wo na ese se ode yesu ma no e de ma no hu se ye adwuma no bia beje no se ye adwuma ade kro na no de yesu ma ne ma obi a sao onsisano debi de sa ade na ode ye no kwa debi on fa me kan ode kan ho na se okọ na sesesa nda kwa ma be kan yen se na me de ne de enye adwuma o nti enye adwuma de a obeka se sa fa bra na chese bia bibi nkoyi anasa wa wode koye no na wonti so de bibi kan ho na amana nya adwuma obesa ye ne foforo de amam bibia no pese osesa ne nsa osesa ye na amfa obesa sesa aye ne se de oye nipa foforo de ne ma no na sena na wadaroma eho no ukọ na wachi ama na wo kwa kutu na oye ne eye adwuma wo ha de ma na obedru fie na anya adwuma eye wunipa na bebi a ode baaye no na bosom ne mpe anasa wunipa no na bosom ne mpe onso bo wote se obi kom na a wote se sibosom wo ya ade na ofiti ha no afa na tade ahwe na asume kwa ha ba no okọ nti ukwaje ba tumi na wo fi no ma akwa se kwakwaje saa ade ne beka no ho nti ukọ wa nkra ne ne ye oba ono so be kire nse na ho oden kire no nti enye adwuma ti so de bana asa enye adwuma okọ a Komfo no bebusa wo se ana se friend say bosomfo no bebusa wo se aden na wo de enye adwuma wo ba wo krai wabosom wo fi obusa wo mo wo se de bi wo se fesi wo ne ko ene omu nkodi nkomo ne kotwa wa abo afama wo mo omo gia bra okọ na omo anye di aba amefama ayo mutime kasa achi omo de okọ ebe ka achiro okọ ebe ka achiro
na wadaroma sampenifo ya omo ekire busumtuo no omo si echemu a wodo ani bubu mbeye beyese se ebia yebu no ebia oha wodo ani bu mbeyese o ye se ebu be oha me fan se mu be 40 ene be fese aha omo yi na ye ya kire bisa tetefo no de on se tete pa ni e kan tete no ya me koma yenim kwa ye kwa ya nkoma senka yenim kwa ye fa so a ye che bosom yenim anese ye se bo ho na free sura betofom ebe ho ye se ye free nsuo ma pie saa ne de yenim ntie de e ba ye no me ba ye bosom beto no eti go sana me koma ye no ye tano no me ba ye sidem nti ma ya nkanye me se ye se kwa akutu bosom ese nti me ntubi da aha nti me de esuo no so ma musa ho hwe ye so eda kopem se me da bosom na be kire me be ma me hu bebie wo free bebie kwa ye fa so ye ko fa bosom be aya ama ye fi akoma ba ho e ma me be hu saa de ne ye de e wo ho enso so na me busam na nana o se me ko wa me so nkom na me nana no pese obeka bebia ye de ahwere me nti e ba saa na bosom na boma no se me nka ma no ntum de wa kan ahwere me na eno wa no kopem se da kromenda hwa na bosom be fa me de me ekọ eduase odumase ho no de me kwatanaye na so Komfo odi we kan ho a ochitano odi we kan we hu abache brani odi we kan we hu abache friend se nkote ya ndache se bosom bia ne de kan no ansa na wetimi ache no me ka se ni nyina ye baako da bi ntimi nya baako abrafo esubanko ana atanafo so subanko nti enyepe ntimi mfa ade na ade che blani no ensa nchitano no nana edua odum aha nkofo kana bakosem se odum wutimi konya boom de yale bebe ye wonu padua nani bia no wo de ya wo de twi na de ya ebeko ade ntina edua odum wutumi sa nana no mupemu tenana to ka akra wasen ego me odum ye dua kase pa oye bibia na odum nima asa de na wo ye no se babosomoche ana wo ya de kase bi ye bosom asema odum dim etum edim tumtum mapa odum ye edua beka se ho na tumi no ewo ntina na so obi kobu odum na si nsuo bu firi mu te se pipe a etese nipa no tu ho ana mo ana ase die onim fom die onim se adua na okobu no se wo hu se bibi saa wo mu a obetime gya adua ne bu otime gyai ana obi a omubu nua pa na mo nante se okodu dua no ho a ebia na dua no sunsum no wom ese se wo ya amamre bi ede ma no wo ye na se emfa se adua no omu ba wo tsa se obebu dua na adua no besa case wo force adua no bebu aku sa that means say ahonhom ne wom wo ho nti ensa fata se adua no wo kan ti won se o mamubu nua no ebu obekọ no na fidie na aka ho bokọ no obi o no owu no otade dua no bokọ no obi o no dua na hurasi ne so ono na chinyi a oje ye no enso dua ne so nti ana wo hwehwe bo nse obi obetwa dua na sa apegyeso utwa na asa apegyeso so unyai ese wujai ese krodi na bia omutini sa dua no na nana no mu netumi tenam ana se abayifo nso tumi tenam abayifo tumi tenam nana no mu so tumi ye oma ade a omutimi nti won se ahonhom ni na wo hurem ahonhom no ade a cha no pay honhom bia batadua so batadua honhom bia teduam haban kwasi a wia boy ukote haban a so ka bibi umakuse sa ntina oye bibia asase kura wonam so kura wonam kura so etimi ka se man ka France na wayede wafa ne se yedi nana no mu nsem wi nyina chidie ne ye nanti asase no so ntina ya ne yen kan sem pie ne nya sa de nka ewiase ne de wonam kura obi a owa ni bia nam asama woka so baby yeti esi a ye ntine sa akwa eniema wo ho ye se bibi ye osesi a
na de obi enu Komfo bi enu obi enu na say bibi churu de sia wo wa wo sansuo kura de bompa yiku asase sisi say na nabom sisi a de kura be ye adwuma ma emfa ho ne honhom asa time no sa de ade e ha wo no adwene ne beba say yes ade no ye no na be ye adwuma ma temfa ho say ebi ese ko nto obi timi frɛ na de na menye o ko be bia anwea wo koko gina ona de sansugu cap mana say pensuo ne fa gina bompa ye ma asase no yankopon na no betiu na bosom kyere no akomfo ene abosomfo ahemfo na nkasese e kyere bosom ma obi Komfo na ese kyere bosom adentia se Komfo na tumi no wo no ho na bosomfo na omo kyere abosom no ayeye nananom onse di omachi eja nti ono de watena bosom no ho mfi bebrebe nti se me kura na me komi ya me ba me bosomfo no kura na eti edura me madware sa bosomfo no betima che bosom titifua sa bosomfo no betima che bosom because on eti edura ye de ememedware on beti edura some on be mama edura me de be kasa on bibia ne Komfo no de oho ise Komfo me kasa wanyini enti on na atra ne nche sant bibia wonim obetimi aye obetimi adane dua obetimi aye bibia on ne bosom be kasa sa de me no kasa ya omo ne from bosomfo ankasa na bosomfo ne na abefo bosomfo yi o da bi nye bia o ntimi nchiwo da bi isa titifo na bi na titifo so mo sa so o san o de obi si nanan odo obi si nanan ti do di si nanan no wa fa sika sema ni nanim ne de mra na o de ma na odi so pepepe de ya enti onso because utimi ko sema ko tu bosom bosom ko tu de ye adwuma pa ba me sa ka obi mu no me ko enye adwuma na bia bosom na wo tu no na ensese bia wo gene bia 50 million ana 30 million yeso bi pa ji bia gentuma diska bia 10 million o semeje 200 million no waje 200 million no ache bosom na man eba sa bosom na me ye adwuma nti sa tama na onfa nye sikasem no ahode nto onso de ba wase a wo de ko tu de ye adwuma pa me de me ko emitri nye ba bia dru ne enkoye bi sanity nti sisi no yebetimi akasa bosomfo a wo kwa komtete o timi ma wo dru dwale no obetimi etu bosom yes na nye me kan phantom adwunu mo se enne ya etiwe na bia wotie na wo hu odro mienu miensa betimi ate edra ma obi adwale nye ne se bi na me kan ukodro won se mpanyimfo ankasa empanyimfo pa bi anya 80 years 60 years 40 50 years woko watena bosom no ache de nkomodie kwa ma hu se watena bosom no ho ache ena ne ye obon se skasam ni na adwene mu sa ena wa kwa se wo kwa wo study nipa no ehun se papa yi woni maduro so ho papa yi wo ye ade oni maduro obetimi aye emfa won se oweni anase oni ani no nya tran so che ye de ya obayama nana ye hwa de bi se ebia memeti hoi ne bia me wa adwuma na ye na adwuma no ekosoro na abafo na me pese me kotu bosom na bosom no beta adwuma na chi a akonya wo ho sa emre da ho ma obia wona wa ho se niema nkoye ana pese bia wate asore anase bia wo ye adwuma na wo ye no eniema nkoye ma wo kwaje bambo na ase nkoye ana maba mpese na namba cho mpese nka ma me bosoma me de bobo adwuma no ho ban me busawo obetimi ahweso o se ani metimi ahweso oba ebekuri di ama ni a kire wawo o store ba bia betimi anya dia esi a obetimi ahwe na bia edro yumre opon a bia week bia no abo eso de ma no obetimi di ama no obaba na adwuma ni pe ba adwuma ni mu a na adwuma no so ba ewie na wa hu se adwuma ne ba na fede wa sa yiwani ama ne dia akom de na sa adwuma no so kombede no nti so ma wani da wona so pese e chibuso na wo hwe ne se de se fata de bia de ba che bia na boso no ma adwuma na ye de asore na wo hwe ne ye dia no ano no nti na ye hwe se baba abebo me ho ban wona nanom ho me bibia ahobambo
na madwuma ekofom de nti na be ma na basa ti se nti me sabe je boso foforo so onkoye adwuma na ma onkohwe me adwuma no so ma me bambo nkyerɛ sɛ ohu nkyerɛ o nkyerɛ sɛ wo yɛ bambo a wonkɔtɔ amane nkyerɛ sɛ wo yɛ bambo a wonkɔtɔ wɔ ha o ɛna sɛ nka me a mekɔm kora nka me nyale da nka doctor kora nka me nkɔ bi da nka asɛm so ntome da me tai yale me pɛ yade pa me Komfo ya me to me pɛ yade pa so home nti me yade aha Komfo yade obi timi bisa sɛ ade tina Komfo yade na ho na bɔ ana ho aso na bɔ me ha se enro ne wo mama kache enro ne de enro badwan na ye to na bontin di ne sɛ nya bosom na kɔ ye adwane no nti nnuane ne ye di ye nyina na ye nnuane ya ba ne yeso ye nto keep ye nto banche ye nto board banche ye me de adroko gu so nti enema na wo adwane no na ma nipa yade ye nti eno no nkyerɛ sɛ wo ye bambo nti no ade nti ma ye bambo me yare ade nti ma ye bambo nti no me adwuma asɛe de obeka kyerɛ sɛ ye bambo wo adwuma nti me nsɛ bia sinehu ɛsɛ fata sɛ emfa bambo no nkoye kokotinti nkodi bɔne na wo ye bambo na di bɔne a ɛbɛsɛe ama bɔne na yɛ dɛ aba wo so na aba na nanu aka kyerɛ sɛ manka sɛ ye bambo a kono kokum nipa ana kodi nipa bɔne ɛna nkyerɛ sɛ wo ye bambo nti no sa ko hwehwim wo bi adwuma so ho bambo na ya ma nipadua no ana wo sɛ wo bɛyɛ bambo so ma adwuma no to wo bɛyɛ bambo ma adwuma no abaye bambo ma woni padua no aye bambo ama no hu se ni padua no de bia ade achi ade esen ebi em ka se o mprafo be nan enum omu de fi kan ti se ne ma ekofo ma eye wo na beba obi ye bambo a bia afi no kura ni na wonsi ya biem ti se bia mfie mienu ko bibi nye na o ma biem ana wo se wo ye adwuma ma bam adwuma no bambo ama adwuma no aye bambo de ama no ya bo adwuma no ho ban mo na ade achi ade esa no no se ahonhom nante ebi ko eba nti niema no ekoso no yero ho na bra ye hu bibi na nya ane a kire o kwasi ade we se edifia ba store ho nti jiwe fako peten ho ana fako siesie ho na bambo na no nye din nka so ye bambo ba akopɛ nti no wayi wani se de wayi a mi nkonko ye biem da bi mo ade achi ade esa ye bom pa ya ye mre hu no saa na ye bambo aye mre hu nti bambo de wo ya a cheso a bia wo ha bosomie nsa no asa akono kɔhwɛ akire enema bi kɔ na anya na ya trenetno fa wetu a obi so sɛ na nama ye bambo awie na wo sa akire made fra mamaye ni amwa ya trenetno ni akire wo sɛ bambo na waye no eno nkyerɛ sɛ abo bi akawa bambo no ma abo na akawo no enkun obekun nti abo na akawo na ɛsɛ okono ko yi poison ne de efiri wo mu na wonya ofa ahodi ti bambo de wo ye bambo a ɛsɛ osa to aso na sɛ me mababaji na ebia madwuma mu na mede koya o ka sɛ ubisa ubetimi aya amamre amane me agye atum ɛbasa na metimi agye na me de sia na ebi edu se ebi ebe ma na aduane edi a metimi de aba na wa ma na aduane nse wo agye atum so ye ba aye open de se nka wa na so ba na aduane se me kasa ebi menim ha o mesimbe a meye no me so me padi nti se dru so pese wo ye bambo no na wontimi ma na aduane a edru dabone bia ye ma na didi a wo de beba no aba mintimi nja wa ha na wa wonye wodi oniema nyina ba ye be ya ma ana ebi wo so a ye be mo gyina ho na wo agina na asema ehia wonte a obese ye ma wo no waka gusu na ye twa abo na ma wonka so be gya ma mesa so wo hu adokra ye ya ma wo meme ka se bia mabaye a wa ya ma me metimi ebia me ntimi nkohwe so metimi agya ma wo na edura ma mre time bia ma ba na mabaye ya ma mre gusu na wo ye ne wo ye so de ko ye de se me adwuma na me ye se adwuma mo na wo so di kosie na se wo ye no gya ne ha de ane se ne hu ya so be ye na me adwuma se enye adwuma nim enye me fie mintimi mfansi bia na nanom ha se bia omunya ebi omo dru se be ma na aduana me de beba na ya ma no so wo se wunya ba bia wo de besi ana pese ye nso ye fansi na nanom ho na nanom de bia wo hia bibia na aba bobom pa ye guso a e de besi na nanom ho
Nemo ye bachelor or mamma bechi. Maybe I know see it. What you are, me beji call me fears, so need do. I'll meet me from one bayama rain. But you make karma bayama. So to make us so now, won't mean you nothing may mawa. Oh, now, better for a woman make her. Was I to make karma bay, but yes, I didn't near what the back. Some me baby yama would won't be to my me pay once to say, me may add the amount fear abra. Won't you make her? But you make her. Then I am here, David say, if you are maybe my bosom, Adriana. If you may charm wow. Okay, very so. You are mamma, baby, and send me a chabuanama. Maybe a bosom, my bedroom, so go bomb. Ah, said Daddy, a bosom the mound. So bet me, monsieur, you are mamma, baby, yama. And funny a casacha bosom, so why I don't mind the pass me so deep bosom or never cassati, no. You don't know, but can be a unity. The baby over some will be a cock. Cocoy man. Oba yama ne dia ne nsani bibia yama wonje etwa kokoma na oje no an ewie ane ato nsem e dia ma no asem ha be kan kire bi obeye ne so wontimi nye dia dise me yama no bibia de so de ba na me ye ma no na wo gina na wo kan asem na me so me de bompa ye de e ma no na wo betimi aye dia ye de mawa ade bi ehia bi anadwo awie o time bi o timi ko ne nchene ne kodi nkom na de mekan sisi na nanom omani abla omoware bebre so wo beje kobo adwuma no ho ban na woni ho a etimi be kan oba bi ana se wonana bi ana obusuani bi onya age akofie no ko ade say spirit nti aka ho enye se aka ho say bia wo betimi aka obi say wo abeje no ye bosom nye entontura bi ne ye de ma wo nti ade na emo ho ba no se de bia kofa adwuma bro sa na wo hwehwemu na wo so ye adwuma ma wo so ho sampa wo ye adwuma na de bia wo da na se de a obewala oba bia na so obewala obibi ayaka na se bia onya je spirit nya wura wo fie nko a se na enko ye de opa wo wiase sakotugu aka ho obewala obi wo fie ho ebesi ni so ana se ensi no ebetimi esi no su kikikikikiki se de esi yeso na se yenna se san yenna nanom kwaje so mo de baje awo ye fie sika ni ho ayi sika kwa na wo ntu no ebe ni ho na mo kwaje gina ye ne ba afie ha ti gina ye na ama ye na ba kuma bedu samre yo gina ye na ya kuma bedu samre ye fie de nkan obi awo enye nro ho achewo mena no so abeba eni asamu ya befie na eno na eba wo so a esese ede wo koma na se besi wo so wo abra bi asamu bi befie na bi waba beka na woko a wo mfanye akom ni gidigidi ebi wo ho a ebetimi aba se asem bi asifie na atiesi obi so na abeka na woko o ma bi na ebo nka ye no no he ase ebo nka ye no nti obeka na mko ba bi no se no kra afana na mu kubusa adekro na wo ho no nti ho no so ne ba ma ya chese ade bo mu fie eno na tisi sani pa no so nti mu kopa akira akwan nti afana na mu kopa mu pa akira akwan be kan obi na yemfa ho no ye ho no de because enim se sa wo kwajira wo de be bo adwuma ho ban ya timitisi wale obi ofie timitisi senti na asofofo no beje a e kan wo mo no so the wo share wo say so mo ya so na o mo timi twa o mo ho saa o so mbo deliverance na ya no mo tuma so le manana no to no bidi e ho ne ton na mo bobo na baba na waka me bi ahe ho nti se besi ni so be kom do beto ama church members no mo atwa o mo ho na mo atete o mo ankasa na ono ankasa o gina wona ka no ene ne basa bonse ne sofo no o sa no o sa aha nti e kana pa wo so de o hwehwe ne ma e ntimi nka bebrebe e ka e ka o ma enye gidigidi se nana mbaba ye de man ye de man se ono ye timi bobusa encam o se na e kam ya mepe so ho obu o se mepe nsubosom obu o so me pa abrafo obu o so pe mepe koti enkwati on se enkwati amode o timi enkwati abra on count sa ono gine ise sia eno nyumre no account
oh yes on say mache abosom ye mo hai on say obia won different ba enkwate na me ye ho adwumi on say wie o maso so yin sense na siso aha enti we na wa ye no enti wodi kofi hesie enu anwumre no wa kan aha oduko wie biscuit nti omode ma omudi a enno no nkwadru biscuit ni aha on so omode omadwuma omone ma no contemplantem Matias na nka meni ya ble mu ti nka mepe mu ti na sa obeka moti ade obekan na say wudi akire ye wiawa wo hunu wona ye no na mosesi ano ye wiawa wo hunu one day amansan na be hu say na atiesu so nti o papa sabe bi ensu nka say one day obaji woni so one day you meet your master nti oso wa be ye bi na oso aka say na na me ye adwuma say o na me hu kwan aboso mafa so aka me nti ebetimi aba Shona na eba ebeso mempo me kura ma sha asie mpo di ma o nana nya botre yenyendro ebi aso nkwa awie ye yenyendro dada yembra sunsumu achede se ye bana nanam side kakra metimi aka ye ebia se ebia sunsumu achede na wo ebia nyamede ma wo ye akom ena sunsumu achede ni wo beyie ene akom no obia na yetumi man obia na wo sunsumu achede ana Yankopon bo nipa no wodo obia wo na kwan a efa aso ye wo no nti ansa na ebe wo no wa ye wo de wonima de crowd ba be dura asase so wi a ya nya be wobeto ho na ye wobeto asase so awie no ade crowd ba ye no acha ye 1 year 2 year 3 years na ade no asase ni edumu afrisane CCS okono se bibi ye omo adwuma e be sha ase ese akora wodi o kan asem se ya na abem o yesi na abem o yesi na abem obu ososo a ye wo na wo ye wona na ade no e hye ne nsem na wodi aba tetene de no omo de tetene age awo ofie no bonse bibi hye nsem ye hu se nipa wo ba odi we ne ba ye age obu o ye wo na bonse na ade bi so ka ekekere no ho na ne so amaka yo akra wodi o ya ahia ampa wonyini o ya ahia de ade kura ne nsem no so no tetefo no mutime che no mo de ato ho onyini kakra abonse na ono aka ma de ne de ayede amano obu wo so a ye wo no bibie nkura no ba onyini kakra bonse no ahya ase ohunu we ya no aka ohunu we ya no aka na ya aka akra wodi ene wonya tumi awi wonya beye ene wonya beye bibie mu ye de kan se beye bibia ti so bia so ayese ebeyi nti beye de wiase ankasa de be na ye first nya akom na ye first beye na ankasa na ye first wo wiase ansa na be we hu se enye beye na ya akom no na ye di ka abo beye na ansa ti ofri CCS wo kono obetimi ehunu saa na ema na ebo o CCS no nya afri be 15 years na de krona tinene so ni se o sanye be bi gina ansa na ba bo o so tinene so ade kro no emabie yese ana wo so no na wo hye nkompa so onyini de ama na eko ebo o ho obi akohia no agya afri nsem obitimi hwim obitimi ji ade afri obi nsem anytime akom kro obitimi ji afri obi nsem sa obitimi ji obi ahoɔden so chewo a wotimi hwim efiri onsem saa enti no ɛwɔ hɔ ma sɛ wo nyine no na saa de na yɛdɛ enso epie ti adoma kyɛde no eguma hodo enti ada sɛ ɔno ne de no wo sofri no mofra brɛ mo no obi de ne de yɛ ebubo tontra na wo yɛ ka obi so de ne de no hu sɛ bia mempam ade na o ahya ase na twetwa ne ma ngedinti na opempam obi de ne de so sana nkitomo a no kuta ne bible won se wo bom paye onim ne anima obeye no okura no na ebro wadwen so obi susu de ne se de bia obi kura praye no de mika no kote aduro na o de ebre no
ɛno na me ka sɛ adom akyɛdeɛ no eguma hode bebree ɛna obi ɔsoso a yɛwo no ɔkɔtɔ ne maame yɛ mu na bɛyɛ no yɛ de ama no ti ɔno ɔbɛtɔ asase so ne deɛ sɛ ɔwe nipa ɛno a na ɔwe a kɔpem sɛ ɔsesa na enye yi nso ɔno ɔwe a na ɔde anyini ɛno na ma yɛ kasa adom akyɛdeɛ no eguma hodo no so na yɛhwɛ adeɛ bi sɛ wɔsi bɛwo bi akɔla no efiri bi a 1 year 2 years 3 years na on adom akyɛdeɛ na eji no ho yɛhwɛ akɔla bi na no patre no kyerɛ sɛ na adom akyɛdeɛ yɛ sɛ de bi na no ma yɛ patre onkeka ondi konkonsa obi so deɛ no obi so deɛ no ɔno deɛ wo boss kora ɛmɔ wo boss ɔbɔ ne yɛfrɛ sɛ yɛwo yɛ amoa no so di sade na ntwam ɔno saa kɔpem sɛ obɛnyini onyini kura asade bi ɔkɔfa sɛm ba fie ɛno so yɛ adom akyɛdeɛ ɔno so ne deɛ no na adom akyɛdeɛ ɔnyaayɛ no sɛntine antine ka sɛ nkwase abɛyɛ no ɛno ne ba yɛ fie no ɔno so ne deɛ no pate na wo sɛ yɛtumi gye obi adom akyɛdeɛ obi tumi ehwim fire bi a nsɛm akom kora wo mu betumi ehwim wakom afire wo nsɛm nyankopɔn bible no ɔtwe sɛ so ɔde adeɛ ma wo obi ntumi ngye te sɛ ɔno wagye te ba ne sɛ obi tumi gye akyɛdeɛ a ɔno nyame ne de ama wo abla ɔno nyame ne nsɛ ne ko obi ntumi nyi a bible na ɛtwerɛ ne atwerɛ yɛatwerɛ na mmɔkenkan yɛsɛ obi ntumi nyi adeɛ mfiri obi nsɛm anka obi nkɔ baabi obi nante nkɔ baabi meyɛnka nyɛ sɛ yɛagye w'anim nhyira yɛ dɛ ɛfiri yɛagye wo tumi ɛfiri hɔ nti yɛsɛ na wo deɛ woyɛ ne deɛ ɔde ba wiase nyɛ ne yɛde maa wo nti yɛgye yɛfi sɛ tumi no ɔnya bɛduru asase so deɛ yɛn nyinaa yɛbɛyɛ baako me a mawo na mahu no sɛ tumi a me wo bɛyɛ mahu sɛ tumi ekuta wo no ɛbɛboa wo paa mɛgye bɛyɛ ne kuta me ntimetimi de asɛe no na wo deɛ na wo de abɛyɛ nneɛma bɔne pa ne yɛka sɛ akora wo paa se na wo pagya no na tumi a ne kuta na ano ɔgyene paa ɛne de hwɛ de wasa ayɛ ya obi agye ama wo ade bɔne ama ade na nka wo tumi na ɛsɛ nka ɛboa wo no ɛna ɔno ne de na ɔde ma wo no ɛntimi wɔ ho ɔde ne nti na abɛsɛ wo nipadua nti wo de na wo de bia na de abɛyɛ kɔnwensani ne obi a yawo pa do akɔ asɔre ama yɛkɔ hyira wɔ asɔre dɛm ɛsɛ akora wo pa yɛ wo na no ho fɛ ɛsɛ obi agye n'anim onyama yɛ dɛ ɛfiri n'anim yɛgye paa yɛgye nti ɔmo so nom nsa kwa ɛyifo no kwa binsafo na yɛtɔ a obi kɔ bɛyifo timi tɔ no ɔgye wa n'anim onyam firi nsɛm na ɔtɔ no de grass ne ɛnso so ne deɛ no na me ka sɛ no so yɛ adom akyɛde daabi abɛyifo na me afuru ma na me afu na amoa no daabi me afu na amoa no ɛyɛ ɔnse bi wɔ hɔ kɔwo a owo ɔba de wo a wo ne otifia ntɔkwa de wo a otifia nkyerɛ ho wonya kunu mini kunu wode twa wo mpoa wo ye wo se otimi kɔ baabi kora ka kyɛ obi sɛ monye nipa asem nsi ba wo mame entimi na entimi ne ba ampa ɛbɛba mo nti enka sɛ nyankopɔn de ade ma wa obi entimi nse ne sɛ ense de a nkanye sɛ nka sɛ ne tie why ɛsɛ pa na yɛhwɛ tete na Matiasi. Matiasi. Because akɔrensa for ne de no mu do mu bele. Na yɛhwɛ ade. Obi nya kɔrensa ni o. Obi oba wi ase no nya kɔrensa. Fom kra no wabo dada. Ye wo obi anto fom anu waboro. Saa. Ye ntimi nwu obi anto fom waboro da. Ka sɛ kɔrensa ni ne kɔrensa ni wo a wo ba no obeba no waboro. Oh, obi wo ha kɔrensa fom mi no awo so kɔhwe bia ne ba no wo kra bia no odi abrokyira kɔ ne aba. Eso no ɔwensa. Eso no mo wensa. Ono ne nipadua no ne niso ne ayɛ ne saa. Mbanye sɛ ono obi akɔwo na kyerɛ sɛ ne ba ne yɛ saa. Sɛ ne betimi kɔyɛ saa na hwɛ na obi anyi nipa na hwɛ ne yi ama no. Ebi obi so akora no mo hwɛ ne yi a ebi anka onkɔtɔ saa te bia bɔne ne mu. Ɛna no me kora na ya bɔ ato fie hɔ no. Sɛ saa no me ne mfiri fie hɔ a anya ade nipa no so aba no benya saa ne gye ne bi. Nana aya ne yɛ wɔ hɔ a utimi kɔ hospital na ebi ayare na do conductor baka cho say we nya hospital yare fa kɔ efi that means say doctor no wɔ ani yen hwɛ ya wo yemu ye kɔ akɔwo na ye wɔ san kɔfo ni bi wɔ hɔ na wɔ hira hɔ ana so mbɛgye ye
de gida akra na ofiri ho tok eho na obi timi hwe ne se ya na wage na ode ono ne de na ma nti de na ebe sisa ne ma no ni nyina ne se di pa to eso nya bambo e da se do se ne bia nya bambo ana se se yekoye nji ni koye ai se wa no wachi ne bede se ya mo akọ eno ma no se ma me fo no moji awo ofie ni na ye ma mo nji bi wana mo nji na so obi ji awo ofie si aso mo ka se e friend say uniska ha nti e mo ma na nyi awo ofie e si se de me kwa kopa bro wati bi na me wo ya obaji ma wo ofie na eno mo doctor ho kwo ho a obi wo ha wo ji awo na oji awo na to so hwe o se ya no wayi ade na wo ho na furu na wo de ne de na enya ne de ama enti ebu akwa na nyini kakra bia yesi akwa na bubu ebu ayesi wo twa ebu wo yesi wo so wo se obi a wo fi okra ebi ni ho etimi ko ma ko hunu se okọ doctor na okonya asa problem furu ebu wo so a wo de akwa na kwa asoro ba omo che no na ohun se de akwa ntitie no na oto ya de ama akra no ti sane mani nyanka be yanka ntwe hu firi yes se etwe hu firi sane mani na go se first 90 sa first 90 sa yesi ano so de bibia kesa wo no o wo wia de wa na hwe de nkrofo jeja yeyem etototo de twa photoshoot sa enti sa akwa na konyini na we konyanyini papa bia o na wo ye ne dey ebi amika se kra ko wo ba akopɛ na akra no kodu ba bi no okowu a na wa anya bie ma ɛyɛ ho na ye ya na maye ba ededa ho na omodi atototo no obia entimi nka ho hwe fa ne se obi kra kowo a this a video no na ye ho so okowo okowu na ya sade abaso owo ye ne ba na wu no anu de odi kwhye ne fie o afa kwhye dwumade na odi ye no de kwhye ne fie apronsamfo ɛyɛ ya na ye kreti sa ade ne maye ho ye ne ma honhom na no ye den ana honhom nso nya kwa hu se o se ne me fa ne se ya ebe ye kom amount o se first no ye bedi bronya ne ye se ka nyanya accident ni pewu pa o se etwem se mba ye se de ne de o kwan no a ne de nenam se de ne be mo de akoto a ne se nti ne de se me pewa me hwe wa na mfi se se me gi ade bi fro ho a me hye a metimi age nyafe na me kokum nyafe ne kokum ni pa ma hwehwe ene ka be hwe wo bebrebe fa no bebrebe ye adrobafo na afon so ana se bi America ana bi eba by first ni de wa otumu se ebronya ne beduru a mo head committee na o makohye ene o se ne bi abasa o nso munya ba ifo nka mo nmu asem bi ese ba ifo bi na obenya ne nmu asmaka sise se bo ja mo mfo mu nse bu oso nje be do maka aso for the say ne nipa ne ba ifo kro ba ma tan so de mo sa na wawu na so funtimi ntutu be yi so funtimi ntutu be yi bibisa so funtimi ntutu be yi adentia debi na you so we na vifleto funtimi ntutu be yi adentia so funtimi ntutu be yi so funtimi ntutu be yi be yi so funtimi ntutu ne say be yi fo obi ye be yi fo a ohun esese oba na onu aba say bia nana me obe ye me pesa afedi me jam ono ade no ho pase wa jema ana yetubeye ne ma so aba asore dem na wode nso atene so na wotutu ato na wo ene me bompa ye na yesu mo dia nko anim na enko ne maame ene de obra oba home nti wo so no ma pensam eko na eko enko baabia o pese otubeye a bayifo ye nhye no bayifo na nkasa ena ese ba no kwasa na me wo bayi ese ne dia promise be so utu na sasofo ne se wote ne fie obi aba so de mo so onu afo so to bayi ama na enko ba bia enko wo fra so de mo asa kwatena na esa tena ne mu si obi wo hotimo ka cho sofo ne se bia o me bayi ade no hye ne se na bi o makwa akotu no so o me se oboa ya ti ase oboa mo abayifo mo ye na adafo me de boso no machi mansi ye wose boso ko chewodo aba ana ye wose nipa nankasa aba ai de bia so me so be hwe ha
de bia ombesomre de bia ombesomre nti omo aba be me odura me se yempunu oboso nana me mpe nana me ana mbaye nana me ana mba mintimi na me hwe o me se ne oni nyame nko na ma ja akwa ma kwanya afa na me be for so se abesoma hwe nti ese me ye o utra bi ma utu ofio ne de ufunu ayede aba nana yenhwe ade sunsum achede ya ye ken obi o ye be woni be basase so woni mu adwuma obeye odi na musa na nyame de ato ne nsafra no kyerese ko anya sunsum achede ni bia na achede de yinna yentimi nya achede ne sa yinna yentimi nya achede ne sa nyakopɔ de obi ade ama no ebi onso ne de ode ba yen so o mane na masase sa no nko sa ye woni pe bo ho a e ba so mane na masase sa no nko ene hu se nipa ye wasase yinna ye nipa ye wasase so e ti ye wasase so enye nyina na ye nipa o mu so di disore eda a ohun so dware a o kasa se nipa so onye nipa edwa na dwo onye nipa to bon so on na mu sa na o de film sa ana emi ankasa me kasai me metuna kasa me ye nipa ebia na me nye nipa me so me wa de krentia me wo wiase ade kra ye de me meye ndi nipa ye wo wiase nye nyina na sebi ye nipa nti ne ka se obi timi ka yen se na wo so ni me sei a wo hu mi a obeka sa te na de wo de obi a mo hu ni bia timi ka asem nye nipa ni na so hu na wo tena won sa won so nti nipa wo na ma so mabuo se de atie bia wo ma nipa ne buo de ebe obi na obi wo be hu ne ne wo se nhye ne biem obi wo ho a wo ne bonsan wo kra wo se bia ebegu no ahwe wo hwe ne kra abeka ho ana ukofi won so wadwo me bebrebe nipa me ne bonsa wana me ntra ka emu de ase de me ho ye ami so ho obu o me kasa accident bi esi baabi na abetena ka emu na okọ baabi nti se bonsa bibi a obosi bi begu ana utwam kra okwa me ho a utum se ha me fa yi de ase se de abosi bi egu me so ho nti wiase na ewo ho no ye fifi wiase nipa ntimi nante nipa ntimi ndi nipa ntimi ntana enti sisi ni se obi fancy obi awo ne ba ne nipa no adwuma onkoye de bi otife na prapra no ho saa ni ma amene ne papa na etoma ne di nso hwe ne bebi a wodu ya ese se onkono na ebo ne bla se nipa no ye nto no asawrama na because onu de ebi e wanya sunsun ma chede obu o ha wiase na o de bebi ama no kro ye enye obu o ha pa ye den e di ana se de bi obaye no fin o te sa abo aprako o pa ye wiase bibia wo de fa na siesie no o baba de wa ye na na obesa aye to no so na chede ano no de de aye no ano no o se sa na enye ye fi se honhom be ye no ono ne de ma no fi se ye gina awo no ma ye wo na no ana ye de sa de na ye no nti onyine ye no obi anim se sa na obeye ana wabeye sande do obi abeka na se ada se ebeye ana se akoye obi bone na obi ane sa abusuan so ni sika mo na bechini de be ya na se ono de wa ya anu aye enso se ne ka abusuan wo sika na komo de ni chini ya ebi en kasa de ne betini afiri ne mu nana ye sorry so e be ma wo de wano de se ma etwato ama ahwefo e de afa omo do omo ma no omo ate omo pon omo ayempoa na omukoye adwuma omonye omude bi omuhyedem na awofo ne tomo omude na awofo nde na obeka kire omo afa sankwala no yo de meka kire me nuanom ma no me nua mema no nyina na sei na ye ma atan ye ma ye ni nko ye ma ho se ye tia ye ma entia ese ye tia ye ma oba ewura bibim te se oba hyase ofa namfo ononum hwia enga se me ba de metia na entia ye ho na tia na wa antia na sunsum na danfo na befa ne kon sa sunsum kro na akra no fa be di aba bi se ye tia so obitimi de ba se ana me ba num wi me ba ye korofo me ma me pese ni pa kro no go chaye ye busa ni pa kro no se o pese oba ne jan o sha ase so ohunu ana minim so obekom obato aso amna dusa aye wo no ama sa aspect na betana ni mu ebe de watu afena na obon woka bobobobo ahunu se wo ko breba na wo de bo woka ni nyina enye adwuma isa de na betana mu want me enye ska ntu amfiri no mu a ebe ha no de meka che me nwia ma no me nwia mema no na na se moma ye ni nko ye ma ho
ne maame fo no so ya kan yensa hye edem fam na de bia omo se enkora ne mum na enkofa mre no o ka kire oba se oba enkomra na kire so ngobo ahye wo o kire oba se oba nkopa ma mo didi na wo kire oba se wo de wo nya adwuma bia onkofa mra na o maame no wo ye dai wo na asesa kwane di wachi na de wo ye ye na kwana na ba be ye bi na wo so wo nya de bia aba no nkomra o ba so o kire akora ne se ti mesemi nwa ma no nwa mema no so me yenfa yensa nya adwuma na ade nyankopon na nanom de maaye no yemfa mo ye ho bra na nsi ye mfa maye na nana wo ka se ya mo awofo ne start no mo hwe no mo ntia hu na beteno mo mu na afi aye kese se no bone no e ya hu na eye sa ye na on se adamfo madamfo no minim ade ne nom madamfo no hu se minim ade pa me hu ade na madam me de me ho abobo se adwuma wo yi da bi ma me sore na me de enkope we nsabe ne enom enti adwuma wo kwe mu nim se mo masa ne se mo kwa adwuma so ne yete ba ne enom nsa enti onum ba kwa on se de pa so we de ene ne jotu nyina wontwe ba ko o de keke ebe ko osasaache no asaache o twen de ano papa me wo de so kama pa na masa be fawo na me de wo ko me ma obe ye na no sa tumi na me de ama wo no so ho enti se me ye wo sa na o ma me so nka hwe no akwasi wadamfo se be MP na mo nkonom se menya kwanya na ye so ho enti basa mesra wo fo no se adamfo bi wote biem na nya o ba ne nipa ne di agora tini free nipa kro no ho na onye obusuani tini free nipa kro no ho onye obusuani aha na brema ye kwan ebi de yankomo twehwe ne nyina edisi mede kan ka kire se de wonti ase no na wa frɛ na otumi akirikire mu de ma me wo frɛ me mentimi nchum ena bibia nso ne obetimi ajagu comment section e de ma na number ne da so frɛ no na ji mu nchirim yakram